Valentine's Day ebusia for it's a chocolate day as well. Tea na ye de anije we ehia mo aka kire mu se obi a ema na ninyi ewo ekwanso ana ne kwanso pepepe na ebusia empanifo e ka asem bi se tintonte ye no nsa no na ye fa adwen ni nyina ekire mu ana chese na wotwene enra enne eka ho ana chese 1 week 1 day ababeto so Christian Atsu has not been found. Na entiye bebre no ana yenya wo hwa na kire se eye rescuers no wo mo egusu ewa kwam bo adwuma kiti ene no wo mo de camera detectives wo mo e de kɔ hɔ na wo mo san so enu efirifiri niamam no wo ebi mu bo hwe na ebi mu yese wo mo ya ama kire se yehu eye dog Christian Atsu ni dog ewo no akasa sa resident wo enu mo be kaya mekoso ade nsem bi bre mo se eye Christian Atsu die se no wo mo akopie mu ewo sane resident ho ba bia na kire se yehu se wote no ene wo mo hu ni dog wie no wo mo san so ahu ni boot a kire se duduro na enim se Christian Atsu ni boots eno na chese wo de bobo nti no ema ehye yenkran se ane ne fie no ani anase ne dan no eno ba bia no wote no enie a duduro na yegusuara ye bomodin se yeni eda kwan so se yebetumi ahu Christian Atsu ewo mu na no achi nso no na kire se eye 5 rescued enipa nkrofo makomako enum ene ne yetimi a rescue wo mo a wo mo ete nkwam wo mo yenka se wo mo te apo yenka nsa san se wo hwe na wo twe ene eda baako abeto so na ne nyinam nipa no eda so te ase de na ye wurade badin kan aka chese wo mo dictate bia wo mo de cameras ni ade enso hwe se nipa wo ho na ade ane wo mo san so atimi a kire mu se enipa miensa na camera no a capture wo mo kire se enei no wo mo so wo ho a wo mo ebo modern eye ho adwuma tokoso se Christian Atsu baby anu wote no bie no ene wo mo edi dwuma se wo mo betimi ayi nipa miensa wo mo akanka ho na se wo betimi rescue nipa miensa no na wo mo ebeti apo edi ama na se nyankopon adom na etimi ayi nipa 5 no wo mo ti apo a miensa na aka no nya chese wo rehemu wani daso se wo mo besan so aka ho a eno no wo mbewo alive na busia na dodo na eka se nipa numu no yentimi ahu Christian Atsu wo mu a na miensa aka no so de na so no dodo na enso ewanije ewani daso se miensa aka no de enyenyenye kura mpo no Christian Atsu twasam ebeka ho ama aye nipa nwotwe a enei no wo mo akohu ewo eye Christian Atsu ne resident baby anu wote ewo hata sport no sa area mu ho no enei die na chese ensema aba abeka yensa eno no na sa ensem kura mu ane ehu se eye Christian Atsu ne manager wo free eye Ghana ha sei akopie mu ewo tekiman mu a ni nyinam wo mo eguso ebo adwuma wo hwe senya video no ekona mame emfa kakra ensomo na he senya wo mo esifa ebo wo mo adwuma efa yenkomra yeba yebeto as olarak çıktı. Hatayspor sportif direktörü Taner Savut burada oturuyordu. Şu anda enkaz altında. Ve Christian Atsu, Hatayspor futbolcularından. O da enkaz altında. Ancak bu tarafta oturduğu bilindiği için herkes bir umut burada bekliyor. 10 yıllık bina bu. 250 daire var demiştik ve buradaki enkaz başında bekleyen yakınlarını bekleyenlere sorduk acaba ne kadara satılıyordu diye. Şöyle bir şey söylediler. 1+1, 2+1, 3+1 ve 4+1 şeklinde burada evler varmış. 1,5 milyondan başlayıp 3 milyona kadar da gidiyormuş. Söyledikleri buydu. Ve şu anda da arama kurtarma çalışmaları tüm... Nacha se wey ene chire pefe se ukopie mo takidia na empanifo bo adwuma yie papa ni nyina ewe eye odokese a wo mo ewo ede mo man na wo sanso ede bi ema eye ye ne yankasa temamufo especially Christian Atsu sanse ensem yi ba ye no dodo na ene wo mo ani edi nachi sanse wa be ye obi a wo ye titiriw ewo man mu na afenso wo sanso ye ewiase afanam bi mu so etiminya ne ho faso enti no obia is concerned about eye Christian Atsu na me no kase de na chese dodo na so aposti ewo wo mo akasa womo eye platforms ahodo no eso we ede by was say user back was say 5 rescued alive at Christian Atsu's residence. Rescue operation still underway. God is still the greatest. #pray for Christian Atsu. Wode eye nimfoni kese so assign aboho boyi ena eye user back so ede by was say the Renaissance residence, which is the residence of Hataya sporting director
tenor Sava and Christian Atsu was viewed with thermal cameras. 3 different sounds were heard. Work machines were stopped and miners entered. Hashtag pray for Atsu. Hashtag Christian Atsu. When so a deal be so at the ebet war natural say a dear say. Thermal camera see somebody can a kind a dear say a capture and say be more esha, a be more shakudo we yase, a be more esha a blog we yasia. Apart from a nipa enumuno. Woma san so addicted enipa miensa e wo mu ani nyina mu no na chese machine ni nyina no womo bomodin say machines no womo enjai ebe ye adwuma ana say machines a womo edit tutu form no nyina won be ejai ye na emum no womo atimi di atwetwe nipa e wo ho e wo mu a ye san ete sa abofra bi wo ho 20 days child ana baby na yetimi yi na wote apom mo franketo womo ete apom after a week and I say a week after a send a year incident na eba ni nyina mu no na kire say a year mofra no etiasia na Ghana for a wedding that's what kese pa say Christian Atsu die ye dada obeba be kan yensa na yeni atumi age e wo mu ye pa na abusia ye san kopiem e wo take ho na kire nkra be kan yensa atwemu a Christian Atsu ni boot a ye huin na ya san so hu say ne dog na so wa around I want resident ho nyina mu a chese ye bo modern ahwehwe no Christian Atsu dan anu otimu a na kire se ye hwehwe mu a es apartment no na doso ye pa e na afenso so ene ye wo hwe floor no so na our 9th floor dan no so etoato so bebree almost 15 floor na ewo mu na eye dan ni wura ene ente ya be kan sanse na kire se ya de senka wo tie ne na chi e de free eye take mountain so na wodi akopɛ ne ho adwa bi abo ewo baabi na ne etaki eye mpanifo a womo ewo airport wo womo afa nche no ebreko a womo hu se papa yi wonya abone obedi ana asempo no wonya ya obekɔ kɔbɔ ne ho adwa ewo baabi ne de enemi ne okasai womo aso ne paachi a womo abo moden abra no se memma wontu ne nan emfa nkɔ baabi a ne nyina atwemu a na kyerɛ se edan na nkasa no na womo hu eye fort kakra nketenkete bi wo ho ananke wo senka wotimi esiesie ni ade ne nyina no wantimi ansese ye nhwe han ama sa onyenye wei atumi aba abeto ewiase afana nyina sanse wokɔ ewiase afana meka wiase afana nyina na etwa se wugimi edie esanse bi krampo na nei omanga na yete ha ye de nke yenya efa hodie ye ni eda kwan se nka valentine ye di na hofe ne anigye so na nka St March so ba beto yen na no so yetimi anya ye fa hodie yie no mu no ebi se Christian Atsu ye hu no aka ye wokɔ eye amaama bebre no so a womo ehu nipa nso so ewo mu a womo ho aka enti na die eye asem kese pa na aba beto eye wiase afana enyina da ena emi no kase de na chese efiewura no womo astop no from going and I say from traveling to other country yegusua ye wo mpaebom se nyankopon ebeboa no adomo aka ho aso ye mu na wo mani da so no aye kese na Christian Atsu twasam yensa etumi aka no ofew ene ahode ne enkwa emu ma mefa wonsie ebisa beto fom nso a memfa enkum wasobo ase ne medi nkan aka kire no bra no bia de ebeti bia anoma ebo hwirema kakra ewo Christian Atsu nsem ho a ewo se de bra na wonso nya akomatentan se wokọ other platforms so a womo ebo yehu wokọ other platforms so a womo kire yen sese nanso so na entesa nanso no ehanko ade GND eba ebeto fom a America tantan na medeba betanse na medimu enchiemu nso amam medama se emamomo ene hwa wagimi ahenewa